nukura nie semtro ni bia ho hia na semtro adwuma so boa papa ema oman ekonkan sade semtrofo ho hia na omoboa ma oman tumpon na omanfo ho de ekone de ba oman mu no saa nso na semtrofo betumi ama oman adane abutu preko pe minute kitua bi semtro ni betumi ama Ghana adane abutu semtro ni betumi ama boabo ntuko ebesia no aje obi adwane semtro ni betumi ama odan ntuko ebesi no aje opo babi de utiwura semtro ni betumi ama adenchensu ntuko ebesi wo no obepe babi de uti akobo enti semtro ni ya na yedeba ya nso ne yebo no enu nti nam so ama mampani nanado esren semtro for say yadwuma yeyei se di ho ya baba ana betumi ama oyene bi asia ejina ya no kasa entro a ebi no mutwa enti mampani nanado edi adesrede ato semtrofo ni nanim se eya ya ma ne bom no yenka no kura fita esan so man Ghana ye ka eku a wo ka no kura pa e wo se yen semtrofo nanso semtrofo ni bi sika bi ni nneema wodo bi a wo mu di akire nti e ma no kureka wo mu ntumi enka no kure ti mampani nanado edi adesrede ato Ghana semtrofo ni nanim se yendi no kura titiru ane afia ba ye betuemu no yendi no kura ye bɔ amane bi a ye mbɔ amane a no kura sade bi ya enkofa oyene bi emma daachi mampani nanado danko kufuado ede sansem de dede we atudwa ewo Ghana Journalist Association GJA Media Awards ekoso ewo nkran we ye de toso makomako aduowatwe 28 edition a ekoso won nkran mampani nanado ede nsem we ekokotudwa ogusu kasa ode ne kasa ebe na wie ye na oche se obetumi aka ni pen na okama obi ati ase se obetumi aka se na ban nukure ne na ban de womo dwen semtrofo ho papa enu nti okama obi ati ase se wo a odo nsa be kan semtroni no odo nsa kan kabima minka bi amamu journalists challenge the colonial authorities, voice the frustrations of the oppressed, and unite the national consciousness that united Ghanaians across ethnic, regional, and social lines. The media must act as the statement of truth, helping our society distinguish fact from fiction and resisting the dangerous tool of sensationalism. The role in combating misinformation and disinformation is about protecting the reputation of the individual and safeguarding the integrity of our democracy itself. I'm confident that just as we listen to the challenges of the past, we will rise to the challenges of the future. When journalists are subject to threats, intimidation, or violence simply for doing their jobs, no democracy can function properly when its journalists are under siege. And government remains committed to ensuring that every journalist in Ghana can work without fear. Tinanado no so be se Ghana semtweni bia be adwuma wa bra onfa suro bia enhyenimu sanse adwuma ye ka wiase ni na adwuma ba ko ehu pa ensemtwe adwuma tinanado so be hwe se be adwuma na ehu bia emmem onipa mote so kase ono ene Ghana mampani His Excellency Dr. Williams Kwaku Adodankwa Akufuado Ghana Journalist Association Media Awards eno ka sansem wi Yankwa yanim ewa prem to brakan kasiabono emwana Ghana Journalist Association efishia pore adiosunum ya wonu wanya nam homa wonum awardo ni ensemtrofu ewa Ghana nyina da awardo ya etoso aduonu watwe 28th GJ Awards we koso enkrampupuni mantem wo His Excellency na Nadrankwa Kufuado kwaka asie bie kwaka asaye ewase no enamoso eni anyasem kuma ensemtrofu nyina so ya president Ghana Journalist Association for president eye owura Albert Kwabena Dwumfo wojina simpie ni apaso di tudwa ya na wo gba mani echirem se na Nadrankwa Kufuado achima PS adu show boy gaga preman adu one district one factory Ghana mampani ti wedie ene wo beka sa asemu atene tafri ho ene enya asem kuma kura ho domo videos ahodro ni nyoma ba ko mienu bia yehu ye ene enya asem kuma Ghana Journalist Association for president Owura Dwumfo asori ya ni o hye kasa se no se o galamse ya de bia sese amane humri super wo omamu amane humne so enya asem kuma enu nti no beka de ache na Nadrankwa Kufuado play fa so no aka so enu aka se me yanya behwa adefo na emom yanya oman bapa
Omamba pasa dia nso ne se bibi kwa chewa wobeka ana we sukura dia yansam twerofo asem sam twerofo nso ne ehu bibi ebeka nti wo kan dia che na dan kwa kufodo se ne ono ahye bo na ano se empo na kunwa kro de beto no mo no de apreate magalamse ya bra galamse no ya tuase dakudaku no osan ka che ne bio se ne bo hye na o hye no ewom sa aka bosome miensa no wafiri ade so bosome miensa no wonfanya no wonfan wie galamse kata hye pro ya drum kankan ho ne de ya kan egusu koso na emom galamse no ana say amma no homne so ya apagya de mu say kwam ya obi aka ho asem nto obesre na dan kwa kufu de bosha na wo hye no wonhwe ne wondi so ewom sa aka bosome miensa de nanso wonhwe na 3 months ya kai wonfan hwe ntu galamse efom agudie mpempena de atu no kwambone so no wontu ase ene GJ Ghana Journalists Association for President Owura Abet kwabena dumfo tanso toa ne nsam so bio ya no o kirem se baabi ya kwa akoduro no e wo se kana na dan kwa kufo ne abe omoti so ekura no wo mo de tabo no kakraka pa eto galamse eso e wo se wo mo hwe na omeya yetimu wo mo frefre se baabi aduro ne de ye hia putupru ekon kesia pa elitia galamse eno na kwasi broni wo mo ato ne dia friend state of emergency no wo se wono mo fresh state of emergency ni bi na yetimi buatu galamse na se ni agro ho ani galamse na befa yase ye nsuwa na ese ye kwa ye bretuo ya mo ahodro mo bubaba ho ban kane owiata sun se wonti owiata sun ya pam wo mu nyina da afrie pom emo ahodro akom hu mo bo ho ban kakaka ya pam wo mu nyina afi kwa bretuo sa na efom mpempena de ayese ye pe enam kwambone so ankofo penti enti wakache na dan kwa kufo de sense ode na nimonyam ebetai dwubadie na kire nti wakache de se akato na abro no afiri ade asu de wonhwe na ni moja kura ko no de beso fom akoa konkoten magalamse yatu ase a wonhwe no wanya ne sa. We are aware that some time ago, Mr. President, the father of the nation, made a firm vow to stop galamsey. But regrettably, that promise has not been fulfilled, Mr. President. You are barely 3 months until the end of the administration, and we are hopeful that you will deal with the situation before you leave office. We still maintain that a state of emergency must be declared over our water bodies, and all planned and active mining concessions overlapping with river buffers should be abrogated, and all mining activities within 100 meters buffer of all rivers and streams should be halted with immediate effect. We also reiterate that LI 2462 should be repealed immediately. But I want to take this opportunity, Your Excellency, to implore these two leading candidates, presidential candidate and all other presidential candidates, to make a firm commitment to the fight against galamsey so we can hold them accountable when any of them assume office in 2025. Ani autie ye wano anaya president Adema Ghana Journalists Association GJ ansamtwofo nyina kuo kase wo maimu Owura Abet kwabena dumfo galamse wasema nam soma samtwofo nkabo mu ko nyina panyina odano edna no atum kabine namso ama woma ehwema yenuane di ne fa womo enyan mmoa wom kopusu koyinam enso edoma no atum bi kire se nukre ne galamse no edi omawu papa afalefo ewo shama ewo atoye mantem eno mo kire se nukre ne galamse edi omunya edi omunya papa fitise ade galamse yi eyiniti asa agro wom eyinam ewo shama ewo atoye mantem kire se aha wom adwuma ne pa aha wom adwuma ne papa na wom sese saban ntuwa na mo animanim yi ade a wometumi aka ne pense ochina bi ebi aduane ebedi mpo anama ya bere mpo Ghana eho be yeden eno ne ebusa afarifo sa de na asi ana afarifo yi ekire mu se endu a galamsefo yi di adwuma ena afi nso womo biaya womo nyenye mo yi esanse adwuma womo ye ntine sese womo jinso no enzo no so mo je womo hono no womo hono no so wa abo akrakra ntumi ndem endu edi begum ni sa de eka ni na no oya abo akra na odema nyade aho betene enti uye den ubedwane ade afim na enu achi na afarefo esan kire mu se galamsefo womo ba womo medi nsamone no mo nkokwawo womo wi a womo sanso de omani kire enipa no so bonzo mu hwehwa amamefo ne apapafo womo yinam no no mu hwehwa womo
Dana ya mo se ebi e mema pa. Mumfuri anu mu se ne yen tu foma gudi. E tu foma gudi a se nam. Apatre. Ye tu foma gudi a se adwen. Mumfuri anu mu se na afarefo nso so mabo. Yasramo sama Western region. Wo mkata di kakra na mkafa ntenso fra. Mabo. Yadwuma ya no. Yadwuma ne mutuya da yawu. Mutuya da yawu yen tu nto ya ma school fees. Yasramo ama mutuya ai. Na apapofo na chese awreho ukọ shama sadi afarefo ejire no ekwan agalamsefo ndi omo nam so no enye kwan ketewa wo mu sensuo no a wo mu de nyemoa no ene ensuo mutumi kosuko yi nam no wo mu pam wo mu firi so no no mu san hwehwe ni padua nankasa nipa na eye adwuma no no mu san hwehwe wo mu enti afarefo wo shama e de adesede ato aban ni mpanimfo nim se wo mu hwe na galamse ne de na no mu nim se sa eyade ehu na eya na ateti sei na afuno mahu ebia ka omani panti aban hwe na ontua na mona galamse no yentu ase ani manim ya oya din papa ukroma ase o me yejuma sami na basa twi juma se river plan no se poesa galamse no mu ya no se upoe river side enchinam se o me yenza ma basa intum yankomba ejuma ejuma o kroma ase ai olukunu pankasa galamse no de me kameka ase odi ejuma no wan hene punum se o me nam no unya ahoden nti no me yenso yekwempo so ya ye week no be ye wa mantempo na yankropo galamse na asem na work no wa che na de ehun epum nam nala no ye wo za obaba kanum wo bato na wo mba beble ansa na wakọ na wo ye galamse yukuku enami nala nta ma punum nam na orsan galamse na so kan ho na epum nam no orsan na wasi na ye crosses no ye hu fosu bi azaba so wo je galamse ne ye ma bibia na yi de ho krea anam na lankasa tam so obodam na yame hihye na ozama hian no the galamse issue the river has tend become due to the this thing mercury or the chemicals they are using. Then days we used to drink the river. This time round, if you don't take care and even you put your hand and put it into your this thing, you fell sick. Onipa mote so mo ka fante ka twi kabrofo eye afarefo wo shama eno ye kura wo western region wo makosema galamse di wo mo enam so eno no na busiana wo kira wadwen 0533898915 0533898915 odo wadwen chane ba ye bekenkan ede ama Facebook ani YouTube nso ye dam search Ahenkan 93.3 FM ni ya capital letters atroya kese na democracy wo mu nti wo so wa kira wadwen man ho nte kama na ya kan ede ama ya pem so enanu ada meminde ye atwam ya ani pipi amanyokuo no ema ewo mu nyina da bebuo dem ewo akwatia ya no wada nchembo district no wapuo ye mantam no emu ni nyina da eye ema wonu mo wo ani pipi amanyokuo ni mu women's wing conference kese na anu mo na Ghana ba pani a wotoso mienu meche Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ne ho kafo de twotwo mucho Mame Samira Bawumia bepie mu ewo dwumadie na ase na nya asenkuma asewani ema twotwo wura ni ntie ye wo ani pipi amanyokuo ni mu bebo de mu wo hono mu a na nya asenkuma na no nam so ema second lady Her Excellency Samira Bawumia di trudwa ya na o kire mu se breaking the 8 no eyade bia wo say ya possible wempo wo say ya possible we say okun aka say it is possible enu nti wo ka dia kire ema ye wo eye o mind tesman Ghana mu epo emantamu o men ni ntwo ni ntwa asem se monto abane bum emfama NPP amanyokuo no mu breaki 8 ni say jenya empuntu obekoso abusu wura ewo ma asetenamu ene obi bia so asetenamu Her Excellency Samira Bawumia etwane samso ya na wo kirem se oku ene NPP amanyokuo na hyehye foto kakraka bia eba beso ema asen eno nso kura pufiri wanu mu afoto bi nso wanu mu a wa friend SME banks ya no nso ebe bua so adwadifo asen eye sika kakra ne de beba ma wo mo wo so obuodo mu a wa bia bodwa kakra nkonya sika bia nko di bia mu a enka potamu a wo no kankofo beto ade pa so fami ko dweta kudi lajan ega ebi ni wontiane bodwa na momone ne tikonu an wotonton wo enti SME bank ne beboa
Emma wanya sika kakra na ebie wo dwuma no mu ama wo ebebie obodwa ni mu ama wo matumi atumpon akonanimo Samira Baomi Ghana ba pani otoso mienu eye Dr. Lahaji Mahamudu Bamia ni chocho mucho editu dwa ewa akwatia monte so yan wo kire mu se ani pipe manyoko ne de nyamyanim nukurani ewo betimi aton wo mo na pawie numere ya wombre essence wo ku de woni no pa o se Dr. Lahaji Mahamudu Bamia ye nipa bia odadwene o man hu o enti sabre nso ba bia kwakoduro no ye hia onipa obadwene o man ho pii de obadwene o man nkan ko ne o man ye yo ho enu nti no wasa totrosra Ghana fo nyina da se monto aba no fama ani pipi amanyoko ni woku Dr. Lahaji Mahamudu Bamia no matimi aba be ka bomu amampuntu abuso pon e wo man Ghana ncho eni ni ntwa asemu yeah, what policies be brea ya de ba me ho tailors me ho hairdressers and my yen sandwich juma yeah be women's fund for women na mo fanya mo businesses yeah the SME bank e ba e de aboamo yeah be training me no mo so enya mo sandwich juma yeah be pecha Ghana ma Ghana be krabeshe na baby are dream we need a leader with bold solutions to take this country forward. We need an innovative leader, a deep thinker, who is a solutions person. That leader is Dr. Mahamudu Bawumia. Ani autie ye ayaba pania wotoso mienu o manmu Dr. Lahaji Mahamudu Bamia no hokafo Her Excellency Samira Baomi. Yentoa awia prem to bra kan kase ne so no wasuguso ya wutie kase yi ewo Ahenkan Akan what wasum papa no for adwenkyerfa 0533898915 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekenkan am on Facebook live on so abroana na DJ Kobiki Adaroma odia tumiopo ewo honomo obehwa Ahenkan 93.3 FM share like it no comment ye bekenkan wadwenche ni na amma ofefefe NPP amanyoko ni mpanifo baako atokokobon sembia mane NDC amanyoko no na echemesoa me banam di munsam aba besom odi media network ye wonwema wodro bi ti se TV size bia na TV bi pa mi ko hu ono mo esopa nti kakrakasa no na emfa won size awpe okwa na waye half payment ne bono na watua fa ne de amount ne amount 3 months ewa 3 months ewa papa obetumi atua na ode saa 3 months no atua ne kakra saa ena odi media network nhihye ope air conditioner same condition, fridge same condition, washing machine same, home appliance nyoma bia abagibia wo odi media network no utua fa na yama obosumi miensa na atua fa na aka no so konso na osika no ebetumi aton once a ye ni problem ye beton amawo achimodan kwantanum divisional police command dodo na fa no MTTD ye ne no ene di nhwanu mu pe ewo dan kwantanum frɛ 0539 500 514 0539 500 514 Ahenkan keda first dwumadie no nso ye bonka ye ne 30 afipa ho apa ho sado enti no sabre ya wotimi kan ya wabofra no a onim nyomoto nimasa ya rap kama ya talent woni munye no nko obu on ma talent pa talent nso ya hodro obi dia kra ye preaching akwada bu ogina oso mic na so wotijina no so o preachi wa baka se pani baka se bible ne ya trash ne trim me pa cho ni na talent ne bia enti talent no mfa ho ne se ne talent ne sitie de betumi aboa ma oba no ahyan ne nko ade a ene na me pa ocho wo be fa forms ne 20 Ghana cedis pa ho ne ene twam apa ho enti obia da na koma so be fa forms ama ne ba no ombre ne ya na ombe fa forms no yanim he ya Ahenkan FM
ye reception unya betena honom na ubusa ebeyi di amount afen so udi on to be mba na bia pasem bia busa wo ho a sanse na ye last day a ubetimi afre number nansa na mebobọ number no ye penkura o manya mfie nsia de kodunum 6 to 15 years nkura wo mo primary ni JHS nkura na ye penu nti ya na wa hye nso de amayen kama so mu ye kuo so mu ye baako nipa baako bra be fa form so no e fa ma na achede eguso no itia lucky obetimi asasa ni nyina fra 0244878763 0244878763 and 0245204895 0245204895 now ni empenifo atwetwe nkomo Ahenkan Akan first where talent meets fun afi yentoa ensem ne so yi Ahenkan FM what wasum papa no National Organizer ma NPP Amanyoko Henry Nanabuachi aka Nana B de atudwa se afia ba ye ba beto no aisa magane amaga kohia ana asa gaga ene tuga gaga tuga oso di si a metwa enya asem keto emu odin papa NPP Amanyoko no wo mo franka tuni Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yesusu ne edi agrobi obetim twambo de kosi wonsum twambo de kosi ye hwe na hwe ese ka bo krama hwe apo nene ya nti obi a edi na agro obi a boni nkro obi a atwa no bo de konefa obi a ye ne campaign obi ani abre epetumi wo ma etwa ntro no mu twa ntro wo ma eka no kre no mu ka no kre wo ma sabi eka nzemu no mu ka nzemu wo ma ekasa efuru mo no mu ba otum se nkwada adwe na da ntimo de bepema mpani wo mu na nam futum fry aza franto wo mu di afahye kales bebre no mu na nam tinya asem ketwa na wo ma epre mpani akonya ni nna no obia ewe titaifo a wo mo boa no ewo campaign yemu na oba NPP Amanyoko na emu baako eye Henry Nanabuachi aka Nana B ono anso na ye national organizer ma NPP Amanyoko no orei e de atudwa so betumi aka ni pempen wosi ni pempen wada no nchem so yeto nkwanta ya pai obetumi aka ni pen amagana ni bi owo omanmu ate ase se afia ba ye ba beto no ye kosoro ba fom atwemu a ne abetene ye pekora na NPP Amanyoko no ebedi nkunim funfuram no si nkunim no mbedi nso no obre wo mo nte brebia wo mu di ne simple kra sa eno mbedi nkunim no afa owura Henry Nanabuachi aka Nana B to ne nsam so ochirechemu na ochire afia ba ye kwakoto no abato de eyadwenkyere o your campaign minsu me campaign enya ntokwa enenya ade de ntokwa beba abato da no nanso se NDC Amanyoko no dan suban bi adi ye nioma bi ye nioma bi a anhwe betumi de basabasa ba afi abatumu eno nam so ama Henry Nanabuachi afasa akonya no so abo NDC Amanyoko no kokose wo mo hwe entwo mu fi saa nioma basabasa ehwe mutrima so mpeso mo ye no o mo hwe nyai openyine di tudwa wa abro mo ye work for both solution nante de kwakopre akukuduo nyi ano ewo nkramumpuni mantemu na owura Henry Nanabuachi ediwe tudwa NDC poll Omumpo Dr. Bawumia Abaya president NDC poll Omumpo Dr. Nopo Abaya vice president NDC Omumpo Omunsre Omumpo Omunnaho Omumpo Omunsore me catch the NDC for Obibia Timinya tutrosem Obibia Timinya tutrosem Obibia Timinya bibia Ghana hamrawa oya emranu beti Messiah nya campaign no na metiasie yedinkunim Yametiasie yadinkunim onipa moti so kase ye national organizer New Patriotic Party NPP Amanyoko Henry Nanabuachi aka Nana B no abusia ye gina we so ne ya de ensem no asi na ya be ko Facebook a ahanom ne de enye yi taje se Formanfo adwenkyere ba kumienu aba ewo Facebook ento akase no so ma na eno na naikwa Boatima aka Ablekuma Central o si o cheka send through Facebook live na o se work no so de ene de Nana B aka de no kre a boat solution ampa
na wombetumi nso de akwaji tumi no Crespo fufuo and said the victory of Dr. Baumia is clear. Nothing can stop it. JDM, don't waste your time, money and energy. Wom je so wura John Draman Mahama ense obre ense usika ense wa hoden ebeya fakotena fi na fa ya de papa bi na obe pra nya de abato no obetumi adin kunim ne de ode aba batum eno no enti unso ayi kwasi trozo susi otie kase no ewo achim batabi otie kase ne pa ewo achim batabi Mr. Agbojan ewie unso ma ha megidi se mpombo ko de ne de ode aba batum eno no yenyina we su na yemfa ensia no musei bibi ho afia bia no ye producer Samuel Dakun